Abusia Kenkan meso wa wo TV on YouTube ni mesrel eye dwumedi foforo kra kọtọ foforo aba beto nsinimu eye akan anansesem homatete tidi ni bi na na ye jebre atobre a ye be Kenkan e de asomo ye be ye ni ti ni obroni fre ne chapter no eye na watch bia e wa wo TV on YouTube ti yesrewa eye na waka ye homa ye de dwuma mprempren eye Oba Bone Dane Francis Aubrey Obiri na otrowe chia ye on our TV on YouTube na kan ye ho e wo Kenkan dwumedi so ewi adeshima me abusia ye mamu nyina akwa ba Kenkan me so e wo our TV on YouTube na we hwe yen so e wo Facebook, Instagram and Twitter obehu yen wo honom na Oba Bone Dane homa Francis Aubrey Obiri na otrowe homa ni na ye de eresom e wo fedi kan e wo our TV Kenkan so emu Eninti eye season 1 episode 4 na ye du si na chese tia nan so na ye wei na ye mu kompo ne ye nhwe tia biesa ni mu ye si wo tia biesa ne ye hu se amaburuwa awo akoko akofi na ne papa ya opre ko ye hye to ya bofredin buruwa awofu kofi awofu nyina efi bedu kuro bai e bebuai afi si o manfu eti kube ase hoke kan wo ho egori a wo de hyehyɛ so nuan a wo no ye nyina kuro hofo no ebuai cha aden so ma badin to ne ye fefefe na se ne awokukuru no na ne sesubi ebi ma akubi ase hoda won atu kofi din awie ni din a na ejade ama no ni kofi ni maako tia nan ni mu ne ye nhwɛ asenti ne ye kofi ni maako abrabo mfiase abusia mi din ani a wo ya ate mana mpanyin akan wo se ye nkote waduru mra enuane ahaban nso enya ahaban bia na ye duro mesra okoto foforo kra de aba betunsu no mu ne ye Awo TV on YouTube se wo pa adoma nkoma semate abakoma sem tetesem anansesem ne ye rekoso ene omanyi mu nsem a mesra ko YouTube na hwehwe Awo TV yen logo na ye black and gold se ne ye be ya wo nyere nti no yen de ne ye black and gold mesra wo hu a wo be se don kokko bi won ten honom eye subscribe button no mesra Fabose wo ho mame kindly hit the subscribe button ye da si bebre ye ma wakwa abanso Akenkan ni makua we ati na wo fo bo modern se wo benya mane bi aka ne ho nanso anye ye enu nti wode won ani tu kofi so ekura no sekesua asem biara ebefi na enum no awofu idi so ahode aye nnaka biesa owo ni nyina mama obesori afikete so na ne nanu aduan ato no pong dedaw aduan biara obedi no wote nkesua beye biesa esi ho owia na wanum tii agu so adokodoko de te se tofede onfa anye hwe odi mfi asia no na ejade ne kohye suku mu odu ho no ohu ise suku mra ne fie de no ebo abira enti ama na ni anye opei sanko jai suku etine fie di abakoma sem nanso awofo no de sika ehran nara ema ofa mfie asia di kan ni mu enu eti no o sori nko suku ni bio awofo isan kasa kire ni pi se onko na dachi bi wabeyo ni pakese ni makubuya ise se wo peso kontem suku no ma won a won koto ba sekre emma no no ntina so nko afe o se won ta so patre fefe emma no awofo ne pe se won ba kuru wie suku nti wo de ahohware kototo nieme ni nyina ma no wo buye ntem suku no eja pre kokotire onima kudin ema ofi ntem suku ko no ase saa biri de na wapagya wara yiye se wo koka ne ntokwa wa obehoro saa bakoro a oye ene akorokoro dudu nti no mfo obi a anye hwe esantrimu de ne ahantan nti no onim hwe wa adesua mu dina pen a wode afepe na etwa no ono de ode mfie biem na etwa ne mfefuo ne won fi suku ase ne wie gya no anoda so hyemu na nanmu otena impempi nti na wa ye girenyi ye wo ne mfefu ni mu dinga na mfefo ne de frɛ no eye suku papa musunko bi so bete saa asɛm no wɔ naano odu gina pen etuso ya biesa no ohu ise ontumi nko bio ni ti wi nti sɛ wɔbɔ ne maare ni afei na ɔta akachi wɔ suku komu adwene ɔyɛ ne sɛ ɔbɛyɛ basabasa wɔ suku mu na akyerɛkyerɛfo na pam no
se oko sukuu a otumi kofiri aduan tete ma ne namfo biribiara obehu se woton no wakofiri bi aka kyerɛ de tonfo no se onkoje sika wo fie saa kyɛde sukuufo ni bi nya wɔ ne nsɛm nti sɛ ɔkɔka ntɔkwa ɔsɛe a onya aboafo benada anɔpa bi a wɔkɔɔ sukuu no nimako de aniɔden ehwim sukuu ni bi akwa wɔfrɛ na atakwasi dukuu atade nisu ɛkɔbɔɔ ne nuapanyin bosompem a ɔno nso wɔ sukuu mu hɔ no amaneɛ ɔte asɛm no ɔde abufu kɔto hyɛ nimako so wogu so reham no obi kotia nimako namfo no mbaanan ne nan so sɛ asɛm a asi nen wɔte pɛ na wɔde mirika kɔɔ hɔ wodu hɔ no wɔamisa asɛm na se koraa ɛna wɔn nso ɛto hyɛ bosompem so sɛ na bosompem so wɔ ayɔnkofo bi wɔ sukuu hɔ obiara nim wɔte asɛm a aba no wɔn baanum nyinaa tu mirika kɔɔ hɔ wodu hɔ no na wɔn adamfo bosompem atɔ braw ɛhɔ ara wose munsom na yɛde bɛyi wɔn pupo kyɛre biako pɛ kan ni maako adamfo a wɔfrɛ na pampam na ɔda fam a n'ani ahahan sɛ ne obi atietia na yɛ ase saa bere no na sukuufo pii abɛtwa wɔn ho ahyia na wɔteateam ho bɔnasum yere wo ho gunu kɔrwa ebi sɛ wɔn pata ebi sɛ daabi nteateam ne ma akyerɛkyerɛfo a wɔahyia ɔfise ɛresusu sukuu nsɛmansɛma ho no ɛne ba wɔn ho so sɛ asɛm bi asi ɛne ntɛmpaara wɔde mirika bedu hɔ a sukuufo no bi na egu fam rekwin akyerɛkyerɛfo no pataa wɔn na wɔtoo wɔn santen ɛkɔɔ maseta ɔfise ɛkɔdii wɔn asɛm oyi prɛwte oyi so na oyi nso aprɛwate ɔfoforo so wɔyɛ mpɛnsɛmpɛnsɛ ɔmu wie no akyerɛkyerɛfo no ma wɔfii adi akyerɛkyerɛfo no hu sɛ ntɔkwa no farebae ɛne nimako ne saa nti wɔn mu bi se wɔnyae wɔn nyinaa na wɔntwe nimako nkutoo aso nkae no nso sɛ wɔntwe wɔn nyinaa efi sɛ wɔn nyinaa to twɛre ne bi ɔkyerɛkyerɛfo biako a ɔde owura wusu ɛde bepia asɛm ne se obi ntɔnkran mu mfa ne ho sɔn masita botwe ɛsɔre twetwe ne fam atare ne kɔɔ soro ma ɛtɔɔ na afuru so na ɔsɛn pia ne hwɛ a ɛsan abɛtɔ ne hwene ano no ɛbɛn n'ani afei ɔkaa ne menewam na ɔkan se ɛyɛ m'ani gye sɛ mo ada adwene ahorow a mowɔ wɔ asɛm no ho adi nsɛm a mofra no kan no ɛma ɛda adi sɛ nimako ɛyɛ ɔkɔtwebrɛfo ɛnam ne so ɛna ntɔkwaw ne bae nanso etia mmara sɛ obi ne ne nyɔnko bɛko nsisi nti ɛna ɔhene wɔ hɔ anka ɛsɛ sɛ wɔn mu bi hu nyansa bɛbɔ yɛn amaneɛ nanso ama ne sa eyi de kumom na wɔkoe nimako afom akum wɔn nso afom agua ne saa nti wɔn nyinaa di fɔ na wɔsaa so twen wɔwie saa abɔ na ɔso nhyiamu no na abɔ nondu biako masita botwe hyɛe sɛ wɔn wosow dɔn na sukuufo no nyinaa mɛhyia wɔn ɛwɔ hyiabea hɔ ɔne akyerɛkyerɛfo no nyinaa bɛgyina mmɔfra n'anim na ɔmaa n'ano so se megye di sɛ obiara nim ne yɛnti a yɛhyia mu wɔ ha daa yɛka kyerɛ mo sɛ obi yɛ obi biribi na ɛnyɛ no daa ɔmmɛka nkyerɛ yɛn nanso moabubu nnua siw mo aso ɛno nti moyɛ nea mopɛ yɛwɔ ha yi de yɛremma mo nyɛ nea mopɛ ɛfiri sɛ yɛreyɛ mma daakye na moanya baabi pɛ asi mo namfonom bi ato sukuu mmara monim sɛ wɔn ko wɔ ha nanso saa nkurɔfo no atoto twɛre ma ebinom apirapira ahoɔden a ɛsɛ sɛ wɔde boa wɔn awofo na wɔde yɛ kuya na aduan aba bebree no wɔn de wɔde ko sɛ yɛhwɛ mu yiye a anka mo a mokɔhwɛ ntɔkwaw no nyinaa ɛsɛ sɛ yɛtwe mo aso ɛfiri sɛ mo na mokɔkeka ogya ne kuya mu mɛdɛwe nanso yɛyi de yɛbɛfa no mu mmɔkan de abɔ mo kɔkɔ asɛm no tie atwa ara ne sɛ yɛde bɛtwe saa mmɔfra n'aso wɔ mu nyinaa anim na ɔkyena bi obi anyɛ bibio ɔfrɛ mmɔfra no bɛgyina sukuufo no anim na ɔsoma ma wɔkɔfa a ɔpon besii hɔ
Oma wote ase se obiara bedi madumien je ni maako ya ne de eye dua wotwe wofra ahodenfo ba nan se wo mesuso won mu ticho wusu e na ofi ma abonase ofi na ahoden nyina mu bo mofra ba san wodi kan ne ma owie no no ti ufifiri se ne awa no mawiansa fufu kurama nan aba no ka ticha ntoba mo nsa no obo mofra na baara san afei na sukufu nkai na ni ase atata nusu edu ni makoso no masita botwe se na nkasa bebo no oyi ne soro atade sen ho na oye ise orefa ba na ni makuje ne ho se hon obubu fa nipa ni mu dimirika tente bi hyehye so ehwara na kyerɛkyerɛfo no kan sukufu na amerikatofo ni gum se won kyerɛ ne mra ni mako fa ha na we tware no ofa baabi fofora na wosan no esane se na wabrenti wo kyerɛ no de ne bɔɔ won kon ho wode no reba no na wo tu jom se wo beko wonko aban sa kan wore ye nyina no na wotiti no efa ase bobɔ no wode ni du suku mu no ebi fa n'ani so obredudu nti wo ma otena ase home okay se wo ma ni nsu nom akyerɛkyerɛfo no nya ntɔbo ase ma wɔkɔsa nsu ne brɛ no saa bere no nyina na sukufu akentin ka ne gina ne ho erewɛn no ɔhome wie no wode no bia opon no so akwabrangba na nkurekura ni mu sɛ maseta abɔ ne biako a na wagina hɔ ayaw na kakra na wato aso ɔyɛ saa bɔ maahyew bi efi so ɔkyerɛ ade mfi aduasa ɔmma obi da asotwe n'akyi na wɔtwe na mofra no ntumi ntena wɔn to so wɔn to ne wɔn akyi nyinaa paapae ehu kan sukufu no mo obiara nso daida sɛ ɔne ne nyɔnko bɛko ewi abusia ti anan ne de aba ewie kenkan me so e wa wo tv ne yema mo nyina mmo e ne hwa abehye yesere so obehia ye na wotwe se nne na ye de tie num no nso aso so yakra abusia me dinga ne awo ya ate mana mpanyin akan wo se ye nkote waduru mra enuane ahaban nso enya ahaban bia na ye duro mesra okoto foforo kra de aba betu nsu no mu ne ye awo tv on youtube se wo pa adoma nkoma semate abakoma sem tetesem anansesem ne yere koso ene omayi mu nsem a mesra ko youtube na hwehwe awo tv yen logo na ye black and gold se ne be ya wo nyere nti no yen de ne ye black and gold mesra wo hu a wo be se don kokko bi won ten honom ye subscribe button no mesra fabose wo ho ma me kindly hit the subscribe button ye da se bebre ye ma wakwa abanso